Thank you, Jesus. Why are you and then you may why are you and you may be one not to know what it is. It's your man from Kaya and each other. Why are you Shiraka, Yanera, Shiraka, Nido, Wafra, Yanabu, Yanabu, Wafayanabu, Namusama, Africa, Saudroina, Yatumano, Shiraka, Shiraka, and
We worship you, and then you may was Sonia Sase, sorry,
Amen. Hallelujah. Amen. Get me back and for to radishra pa. And would you wrap or sorry? You say baby I will be na wo hwe no wonso so nyame honhoma yekese wo ho. Ebra yi de yekoya papa nchen na da bia mekase nyame nkrofo a omo ho enna e wasasi so ene wana eka no kwasem e de kire se papa mo boni mo obepem aka de awurade de ama wo se omo meka nkire oman no ye papa eyi yenten oboye chiwe ebo no boye kokko na wasa kan hintasem awurade de ama no so mfama ye anwumre nso owodam ha na yabekọ ne nchen ne ama ya papa akwaba ndino any bishop Albert Saki Kwapon General anidiem yamo akwaba ebe fidie so azafo mejoso eburu. Thank you papa na Cedar our team ne nyina mo po mu ti sen yankopon adu ye pa yankopon on shira mo pa na wotwe encheba anso emonsem no edoso yankopon so shira mo se ye ba fidi kesie so no mo ahofama mo bre na mo pai bo ne nyame asem osofo ne mempanyefo Cedar our team no mo boy juma amen nyame onhyira mo amen se na mo so na ahwefo ahodo nyina enya oje enya dance a nyame mbre papa mu no obehye mo animonyam hallelujah amen ma me fa sa kwanya nso na menchia Sompa TV ahwefo ene Sompa FM atiefo ne mo nso so a mo hweye wo Facebook ne YouTube ene kanka Cedar hour ahwefo ne atiefo ni jesam no say ba fidi kese so osofo ye onipa bia omo eka Cedar hour team no my god enti omo ni fidi kese so omo de omo wo fie yes enti Cedar hour team no ye wo ya ye TV no so yes ni team no omo so wo fie na no na de omo wo mia enkranta kwane ne potem ho ne nkuransa sunya ne kumase ne ese region kokko omo so mre bia obu ono ye enche nyame sam wieye ema ye mompa ye osofo onai ye ba fidie so ni papi no omo naye no omo asesa omo naye time no ye mo time table nyame nhiramo e wo fie ho nyame nhiramo na ye ne so se mo ne ye bom esom e wo Sompa TV kase yi so e ye Sompa ota yi so nyankopon anyamo kase papa amen na ye ba se ya ye den samba ko pe ne brahwefo ne tiefo se hefa na ye gyanom nyankopon no ewo de nje ye bisa saa ne se ohawa etutu nipa ne sani anuama se ko ne sani asonde ma se ma ohone mene so ewe ye beremu no nyankopon na ye som no o hefa eno na ye de twerɛsɛm yi asɛm na no se tete no ye na gyanom ne nyankopon nante na omudi nyankopon no mu asɛm so na mo amane anko benkum anase nifa na nyankopon so ma na enum onyam no ye den epie ma wo that's right enti yenso so ye pen so yi yo yenso ye ne nyankopon nante na ene ne nante wo na asɛm no mu eno ne asɛm se bisa no won se yakasa asore de obi asɛm ko asore yes obi asɛm som nyankopon na ebisa se onyankopon no mu asɛm no ye de ye adwuma okay anase ye mfa nya adwuma eno ne asɛm bisa ebisa hwefo eni etiefo no ma me fa sa kwanya nso na memmo azuka bema
onene nua na ya na boje sa no che se odesa Moses mo de bi na odesa no ene onua no mamo MCR ho nyina Nyankopɔn enya de enhiro omo na mo chinchim fidi kɛsie ma ye di atwaguo ewo social media panda na so nyina Nyankopɔn nya dan handles ne nyina omo na omo chinchim ama yetime kɔ na yetime ba amanfo hwɛ ye wo YouTube ne Facebook no Nyankopɔn onhyira won papa amen na sani enim no enadwoada no ye de dwumadie bi ahye dwoada na ye di a ebo ahwefo ne tiefo se de eda dwoada na si ho se eyodi mampaye se ye de bompaye ma ye busua ye nuanum ye ma ye kunum wona watutu kwan akɔ baabi ye hwɛ nuoma etoto nipa afi mu a 2025 nipa wu afi papa accident next say aka 37 days 37 days na afini nyina akɔ ne wie na sa 37 days na die ne wo wanim die na ya hyehye no atia wukunu oba wadwuma no eno na ye de dadwoada no esi ho e de bompai hallelujah sabre de yanko Facebook no so na so ayehye sani esi twa no ho sa ate no osofo enya senkwetua na ye mo akwa ba wo so na enti sabre de na ya sa ko YouTube no so na ya ko mo akwa enti sofo Thomas Abanase Obama ya ko Facebook na sofo Emmanuel so ato aso ho ya mi hira o yewura ani de kwa so Facebook so nya ma so de abraso na no eden pa na najasi wa wo so Jennifer Sewa wo so Asomani Root wo so Enhiraba wo so Aisha Dauda wo so Linda Owusu wo so Boss Lady wo so Georgina Ayambiri wo so Lydia Opon wo so Juliet Abanase wo so Mary Sam wo so Sheila Adepa wo so Samuel Danso wo so Patience Edu wo so Nimo Mensa Bo wo so Juliet Mensa wo so Justina Echampon so ene ye wo ha Another Center wo ha Portia Osei Ajiman Elvis Boaten yaw enso wo ha ena Kwakulaki enso wo ha so for yima yo me toa so e wo Facebook wo Prince Adabawani e wo so Patience Edu wo so Madison Sunday Junior enso e wo so Benis Japan e wo so saa nso na eye Boss Lady enso e wo so Mary Sam e wo so Asomani Root wo so Prong e wo so Nana ya Dufie enso e wo so saa nso na Cedar Mensa e wo so saa nso ana Georgina Ayambile enso e wo so brother Tony bi ebekọ YouTube ibora YouTube no ena nwumre YouTube no so ayehye papa Cecilia Abena ntoso ne yeso Insuraba ejina so Angelina Fokuo ejina so Abena Ajay ewo so Mabel Aduma Nyamiche ejina so Portia Osei ewo so Zinabu Amedu ene yeso Suzy Danso ene yeso Hega Amwa ejina so Nora Yadomboache ene yeso Obapa Evelyn ene yeso ene Anthony Opoku ene yeso mo YouTube no so ene anwumre Louis Apia Kubi so ewo Facebook no so one Hamdi Queen Noble sabre de mo space no so nyina mo share Sompa page no mo like Sompa page no like page no na mo share link no ma hwefo ne etiefo biara omo ayedan ewo aye ofon no so yes owo group biara so a fa link no yadan etum na omo group no so biara no enyedan enhwe bi na wabomoden so se o de comments so be yadan ebeba na enamechia mo Europe ni Asia na ya mo na ya bompaye ni America na mechia mo papa yese awona no aye den ewo Europe etoda +6 +7 na mo people no so kra de etoda +20 na so for just say hono otu ana o ye den o ya nya seketu ite no mo ho chiro mo papa ye nim sa ka bedu December na kono na anso mo say awona papa Nyankopon enhye moden ewo Europe ni America na nso so no ya kwantu mo nso so emfa so no bi so no itina hallelujah amen na enede o tofo so bi share link no ya onti asio
mrabia me ba fidie so Yesu wu sɔre ye ɛwɔ Matthew chapter 28 no ade ba ko Yesu de gya na chidi fo o se ye nyina so nko wi asafa na nyina na enko ka asem papa no kyerɛ abode nyina enti o be ye nyame ba wi a o be ye Kristo ni wi a wasɛde ba ko ne se asem patra dwuma no o so o be di ho adwuma na o kan Daniel chapter 12 verse 3 na o se madwuma no be hyen na obibi otimi de okra ba akoba osoro ahini no obehwen se osoro nsoroma na de otimi de nipa pi eba osoro ahini mu de osofo obehwen se da pem nsoroma enti o share link no na obi ti nyankopo asem ibe oni ye bom pai no fi ne boni mu a wo a o share link no wo na wo ye den wa twen sa okra na ye den amerade e o Cedar awa dwumadie so hallelujah amen enu nti ne ye ka cho se bomode anfa ofon no na wa like page no wo hwe ofon so ba bia amark buru no e ya mia so na o like no na wa share na ba bia sa anuma bi da no na wa ye den wa tap ho no na che se e ye den obi so atie bi na wonso so wa ye nhira asofo mama mo abam se ye ka odima empire bebrente ase o anso ye hye 2025 ase obu wo ho a na wa pomoden se yenya asofo ye sign bi na sign no na enne ha to no wa hwere ne nkra enti mo bi abeka de esi wo 2025 mu a aye na werɛhoɔ baako pɛ mo ye miensa se ne be ya ahwefo ani beba wo ho so na yesi yenye odima ade baako a Kristofo yenye ade nyamemma se yenye odima mpaye ma obi a yemo mpaye enkoboro nsam so de ye osofo na mpaye bonu maye de se pra yembo mpaye se yempe sika na yempa kwantuo na mpaye bonu maye den na yemo mpaye nye odima mpaye na mpaye bono aye den aye din nti ye ba o kan Isaiah chapter 58 onyankopon ka no enti nipa bom pae pa so nyammoaye nyamintie won o se adentia o se muadada no nioma ye no ono nyankopon na nenyo de na ne gye ho ba ko se ubeyi odima na odi abubu obonefo no de ben e potwere na wasane for na apo a wabobo enti obonefo no po a mabobo o se nyankopon se ye nsane ne bi ne se ebia na wotwi obonefo ro hihye accident kese se moje bi behwie egu o se fa mpaibo eye den ese ye wonuoma ni bi wo hanyame mfiri soro mo soro emeye ma nuoma ni bi hanyame de amaye se ye nye ti na okan Isaiah okan Psalm 8 o se ye numu no wesiesi ahode enti ahode nti wo a wo hwam ya wo tie me ya no na nyame de amaye no enye se sebi ye di bedidi na ye de benom nko ase na obehwe me na se na wasie dedi a o se da oda wa konwa mu a ontime nsore he no na cha se enye no nko se ye de be yi onu awrade aye na ya se de abompa ya sai bronsam de ben enuma enti ye ntie de Timothy e ka kire eye na chidefo eye Paul e ka Paul to Timothy fo na o ka kire or asafo no 1 Timothy chapter 2 verse 1 and 2 pe na ya sha say na mpabo no be ye den enti fa phone na fro bi na obi so fro bi fra wabusuani fra wadanfo ka kire ne se osofo no waka no ho asem no nyankopon so mafo no nyamedifo no bishop no oni ni team ni nyina ye den abedu na san so na azuka be man so ebo chi don de one nenu anana ya enya asem kwetua enti ye ntie nyame asem na afei die di ni nyina kan metumfo se wanya nkotosere yenya kotosere empaibo odima ni asidama nipa nyina ahemfo ne wona ditumi nyina na ya transiko na ye ho adwo onyamesompa ne abrabo a eho ye nyam nyina hallelujah osofo brono bi edru abose obi timi kofa brono no so anso akane na sa brono no so no obi etimi kofa so uko wunyuma ba adenti
ɛna saa borɔ no ɛne nipa bɔnefoɔ afɔ borɔ no no okɔfa ho a yɛbɛhwɛ mu bag okɔfa ho a yɛbɛgye wo phone okɔfa ho wanhwɛ yo yɛ ababawa yɛto mu na enti sɛ kromofoɔ bɔ mpaeɛ ama kro no so adwo borɔ no so adwo a obi kɔfa saa borɔ no so a ɔsɔfo yɛnwɔ ne sekan yɛntwa ne bag enti ehia sɛ yɛyɛ odima epaye eno no enti enne eye da yeyi ewosi da awa no so na bosomi nyina nsama ye ne ahwefo ne tiefo ye che ne se me ni nipa dodo achi enkoye bone eye bosomi dubaakon asem po a ye ne ahwefo ne tiefo cha no se eni nipa dodo achi enkoye bone ye fa sa akonya iso ne na asem pa nipafo ase papa na futu sem amode ba ye youth no sei ye maburu no sei ento ye maburu na wo tie me o hwe yen a eni wo nanfofo de chi amafo pie no mo kwa afi kwa wieye ye hu se jams ahodo na eba ento tontade bi nya dan engugu tade basabasa bi enguwo se wo be hye de akopie wo hwe ye numonyam ne hyebra wo de ba asase we so no o shebre no wankasa obese no nti udi ni padodo achi a de ba eto nyina ne se de obema wo shebre na bamu no sa shebre no temetwe ne ho na nipa bebre shebre nipa bebre di nipa bi achi a omanu omo ho a enne awie won bone anso shebre ode ba ye ne se koye busua ni nyina kan ya koye busua ni nyina de ben eti aka nyame befa won so ahye busua no enimonyam hallelujah amen enti sabre die na otwenche ba anso abeto biewa no na da awrade ase ba bi ohwe Ifri bi asenya na hwe so amara bi asenya ma udi no osonya sasura koso ba paye peja yo kese ya kan se wade udi mo na na se ka esa se wade en chawro mama kuma ko ya so ne ka wa ho so na abro yo waso en so adi be se na ti ka obi ma ko wu ya wo bi se ya ne bo bi ti o sa se bi sia asile kasa ye ni o ba be mi ho no ma o sia na pra bo na me go an ma wa sia and the name of Jesus, hallelujah, amen. Ashafoni atiefo ye da awrade ase abiewa no na da awrade ase o de wa ho hwe me awutim be hwe be bia wo shop no wo pa baabi bia wo pam ade baabi bia wo yitire no hwe baabi a wo ton ade no hwe baabi bia wo table no sie no e ka wa akire pao anso na wo twini nyina nyankopon timeka amafo akoma no matratra amafo aduma ka baabi a wo hyepa ne de ka wo kwa ko onya bi mawo anso oche so nyankopon no e na oche ya aso so meni osofo a wo hwa me a wotie me hwe baabi a wo asore wo amafo asore esi bobomo omafo asore eye complete anso so no yemu bebre ye wasore ko unwie emu futuro anso nipa ba ma osofo woteme ka kwanje sem e de kire won na je se ye rade e na ose baabi bia wo be ma ne din so no obetwe akra e de ahye no enti saa nneoma ni nyina odi nyankopon ka enti ye danase a hunioma esese ode danase na wotwe nche ba
and so ya russia amanfo ma ya russia bi amanfo kru no amanfo yerenom wotesa ambulance bi so a eye obi de hye na demo obi kru na demo and so na wotwe ni nyina mu obo ho a hwe from January ebese sabre but so me mako du bako onna ya de sabiada ogo dai ho kra wakwa asa ya ba obo na wotwe biara tene banko ani kru ko ne yire ko anko hwe se o ma na sam ho hwe se o kru tie kondwam hwe se odam pa no so otodo ba o se wa bre anso ade beti no na nyanko fa se ekere mewu ye mu bebre u kru asa ekere mewu o yira asa ekere mewu anso ade beti no ne ho den eye ho ne ma na sa ho de enti ye da urade ase a eye ahwe kwan a esese o fa so da urade ase prayer number 1 the entire message your mom paye na yemfa mom paye boma adwuma me kan se asofo no mo omo yi baako media meka eye Kumasi China Mall was Santaso kwesi adame kwakoye first service mkotwe mo awere ho semo wekesa ka omo benye omo salary omo sabe ko omo anu bu okura oje odekoma ne maame bi ne nana bi na ode aton aduane edi no omo nyina go fie enti ka adwuma no wo ho a eyeja ene tomu seja tomu amana hia eja foforo be na ye hyehye monsan kan Kumasi blue light o na amafo bebre hye no osofo maka fie o obu ontimi nko obi enti ni se ba be bompa ya momaye mobi osofo kande baako ato bia ye obi ya baako na ye ma nipa ene hu odima mpa ye no ho mfaso bishop pache o man Ghana ha plane crash e course ye ministers any penny helicopter kwhwe ho no say ye kan wasema titiru omo na na breadwinners ema family ene bebre omo fie abo nyamishira osofo bishop meso so dia me ya pa kese enso baako eye soldiers ye fa eye amifo recruitment omo koye ya nipa mako nsia stampede kosi ya twia form so obakra se okọ akopa adwuma ba na oyebefro yesi befa ne funu befa ne se mo sofo na mehwe ma me baako a na ofre ase kaso ankran na obobna na wosu waso friend ba no fon sa wo mfa mama no sorry wa da sorry na trampa no so tena konya no so nyane kuru nyano ma no fro be se afi no kwa awieye omoma ye ni sida wa ma pa fa no na die na brother Tony also this year what am na how bishop na minshira de mate ya me nwanwa ya nkra papa ngre o ma nko jam so ma nko dance o mu fra sorry na eba aka ebetwi fo mo so ankra 13 omunyina afiri mu 16 no enye dwaso asem no dwaso no nyankopon hira afi no ko nyame mfa saafo nyina nyame ncheche mu nyina mo aye bobo so nyina nwumre nyame hyemo de na enafom ye ntine ye bompaye empaye ye dikan bo ye boma Sompa media ne terawa media mo bebre Cedar hour nyame afaso ama ena wura acheche obo okura na oni minister comfort mo ye worship no wiem boa na wakoma to yem enti se sebi o kan TV ni ho a ka unhu Cedar hour afi no kwa wiye prayer number 1 o ye bompa ye gina Isaiah chapter 54 verse 17 so na dia bompa Isaiah 54:17 o si akodie biara obobo ye tia ye no nyina enti ye bompa ye say ye pega Sompa media every management team no every CEO so edwuma ye fu bi omo ye edwuma wa ha ni amanfo bi omo ba ha ye de obi abawurade nim fidi ahodo ye friend say baby biara radio stations wo biara eya Sompa dia yesre se nyame tumi enye kese wo ne edwuma ye fo nyino obone fo no hyehyɛ ye bia osofo de before mpe dodo na mpe se osofo onuama be koso senior Sompa se trend obo okra no so bie ne die dada enkoso no obenya mpo aka we problem asi anso se urade ti ase Sompa be koso a trend na botanti a Sompa ba ye no ni nyina bem Sompa
kasa urade yesu ye peja Sompa media litera one media ebe urade enim urade obone fo no hyehyeye efa adwumaye ho eni adwumaye fo ho eni fidie no ho urade peguma ye urade breaking out my wo yesu demo bia wa no bompa ye pray for Sompa media pray for Tarawan pray for Mayanti pray for Jesus. We shout, we break out 3 times. We break out. We break out. We break out. Everybody peja Sompa media. Netara one media. Ejuma ya fo infidie no ye de dosuko wo yesu mojem erade ton hire nsuongu so erade ton hire nsuongu so erade madwuma koso ampeja sane eje empempem nkwa no erade nkoso aje empempem kwa wo yesu demo na wotwe nyame abasa bosom nyame abasa enye kese wo adwuma ne emu adwuma yefo nyina so wo yesu demo efi ogeme so amen kese pa amen. Prayer number 2. Ye gira Psalm 37 verse 5 or so. Also for say yemfa ya kwan nyina hye nsa. Na yemfa ya ho to no so. Na ono e na obeye. Ene ye de yebusu ba urade anim. Also for aka 37 days pewo. Ene obompa ye se aka ne from mako adua sanson na afi ya kwawiye. Obonefo ne hyehyeye biara o hyehyɛ efa wabusu ani bi ho se wukunu se wo yere wo ma o bompaye unue bi wabusu ani bi obu okra na ocha abusuani wadanfo kra ocha abusuani ono no bo bibi tona esuma ye dan eduru ho obu ho bibi tona mo se bofo na etuo ka se urade yesu peja ye busua eba urade ni mo obonefo no hyehyeye obonefo no gire tuo afi kwa wieye efa ye busua ho urade penguma ye yesu demo pray for your family. Yes, pray for your family. Pray for what that was.
Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More space in the sun. I'm type. I break out. I break out. Prayer number 3. Also for your bomb pie. I shall phone your tea for Cedar. I shall phone your tea for. And any daddy can I will share dear. Yes, champagne balance now the UNCS TV in radio no so. Na ye Juma say esaya there. Ultimate the because Juma copy to Juma buha. No amount for the baby akugu Juma na udwa take up. Fako go na hwe adanse ne ye period nsuo no be bia. O documents bia so afa ku TV nanim. Watchre baby afa to radio no eye Juma. Omo ye Cedar hour hwefo na tie fo ndre o ma settle na da. E bia na ni die de kan hwe. Mpa ye du so sofo. Yeah, bomb pie. Maybe I'm a bad video, so I'm a catcher here for net here for the Yami Boni Pan Yakupon sign the Diason Kaya. Yes. Now Diason ya dear, a won't soon so, ever your dada sitting, say yes, so papa, and now sense so born. Dreams carry impact in our daily life, either good or bad. Yes. Into the heaven was so. Your born pie said that your born beer aka 37 days. And ye Juma o say Diano, who tried Diano, na die papa dear, emblem. Wo yes so demo. There will be a bill break it out. In the name of Jesus, break it out. Break it out. Jesus. Any evil dreams, we shout 3 times, we break it out. We break out. We break out. We break out. More Facebook and so na YouTube mon type I break out. I break out. I break out. And ye jumano. Empire duru so ye bon. Ye de ya kwan share radensa. Ye de ye nyuma ni ejuma ye. Omo obu ho ye bon pa na refill. So obabo omo anu omo ye adwuma wadwuma yefo wo de omo nyina ba awrade nim wakora bi problem to na mre bi amekas alaji a wo hwe me atukrota na wato 200 no wa nkasa ba akoko ntimi nka amafo na atukrota no ko hafasini ko Burkina no sofo ma ba no aba yesi samo
omo de nyoma ko bo ho a warehouse na manfo na elodu e wo se nyame bo wadwuma yefo ho ban enti wo di wadwuma no wadwuma yefo nyina ba awurade anim o store ho ma me so de gina store no se na no ko e ne sese usika na ehye amafo de nyoma bi akopete store na no bible say oji tumu a e be ye adwuma wan prince a enye adwuma bible say ane yensa na adwuma so e na obehira bie wa no fa wadwuma no wadwuma yefo nyina ba awurade anim obesu wo se wo pa adwuma no bi unya bi wo se awurade ye mama adwuma nye mama adwuma nye me ma no mo adwuma nye wo yesu demo bie wa no na bomba bie wa no na bomba se na do pa go no ba ye bie wa no na bomba bie wa no na bomba awurade so ye awurade kanya wo awurade mama so eti atumi awa sakade wa heti ye ni stadi atuma mo po se wa wo pa ye wo duro po susu o ya credit hours nufa credit hours nufa ye wa na bo pa ye Europe o se na juma me credit hours o home office for hours ye wa na bo pa ye wa faro tax bi ka te ra ne se ra ne mrem ko mo Asia America bo pa ye wa na bo pa ye na bo pa ye America ko mo duro bo pa ye wa na bo pa ye e ra ni ti o wa juma o let us be a pro let us be when you bo pa ye o te ra na mrem o krata sebo sama wa juma sebo fika sama le yi ye wa na se ra na krata sebo le yi wa Europe o Asia ho continent bi o che ye kristo bi o bo pa ye of Jesus. Ya bon pai do man Ghana akwarade nim. Aso for man afedo kwawie ye se pena moja kago ni accident semba sabasa. Ya bon pai se rade man abasa so e wo man no so. O man nsa so wo youth no so na youth no say yen sre rade yen for opinion leaders every your president so ni minister cabinet ministers nyina yen for momra rade ye MPs yen nananom ne ye hemfo a o mo hwe nkura hodo so osofo nananom bi breu ehimfo no bi bre so kuro no se enani pa ba ye nipa bonefo nyam kopon momo nimde bo mo ba na mo fa hwe kuro no man na asundwe aga na anyen asundwe ya tra bi o wa na bompa e pray for Ghana in the name of Jesus pray for opinion leaders pray for them you are not bompa ma asafo e wo man bompa ma Christ asafo pray Jesus. Emma 1 minute for our come so ade kwa rade nem afi kwa wie obi na kuma so ade ye ne ma na kuma so ade ye na dwuma obi pa dwuma onya bi obi akuma so ade ya de ha no me ma 1 minute for our come so ade kwa rade nem bi wa brother o ma de wana kuma so ade pa wa de ma rade ka so so rade for our come so ade nyanko poso onim de hia unira anso de se obi fa no o ma na ware o ma na ware o ma me na ware o ma na dwuma sem ukuru dwuma sem o yire dwuma sem wo for brother dem ya de no so ya de wa sem so o brother sem rade ye suku in the name of Jesus. Shout amen 3 times. Amen. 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 Chese enye ho. Ya me shira upi. Bebe bia o hwe ye na o tie ye free bia.
mo Facebook no so nyina mo type amen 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 sabre yi de na se na onim se edadwa da bia de ye ne se ye odi man pae koso a na ye na obeye nhira sabre yi de na me bon kaye se Yesu kɔ no osofo osem ye nyam pae boda osem ye mo pae na ya anye den ya ko so wim enti na Cedar worship center boso me bia ye yi na fua mienu e de ye pae bo kese na boso me we die no eye fiada ebeya ne ne memeda anfiada ebeya ene ne memeda eye anopa dwumadie eye anopa nonkono eye 28th eye fiada ena 29 so eye eda de be memeda enti obo ho a ohwe ye ofre kirekire ne bencheye mo hye video na se video na ya mo hye ase won fimfiri MCR mo hye ase na enti benye fefe na yakko akoyenim ya me hira mo MCR ho ti mo hye video na se obo ofre kirekire so person baby na ebi ababi obeda ne nsi obenom ne sa anuema no oba ho obenya baby ada fefe baby bia ohwe nyina no bia oba obeda obenya baby ada obenya mattress ada so obo okọ baby o se baby bia oye obedware ana obeye ne ho yie yes ho kama te se ofi ho de no ya to ho nyina tas obenya insuo so furo ni nyina ye free benya insuo anom benya insuo adware bibia kama enti obetimi aba eda ye fa ne se usim anopa eye eda ye fa ne se fiada na obetimi aba na wabeda ho ye vie program na wada memeda ye pon ya no asa ebu ketem ye di adanse na eti we se me free ha ne bae bi se me free sunyane ebi se me yedan me free Accra ne bae de brone kasa ya me da say distance is not a barrier ebi free Togo no mu nyina our neighbor countries nyina ba program ebe fa dance na owo Ghana ha ya de obetimi ababi ye numbers na go screen ase no o pese oba program ne bibia na obetimi ayedan afre numbers ne ye me ensa ni nyina ofra team no ya be fa na ye no wakasa obo oso ose one na bushia na eba ope say guest house kama na say hotel bia ye kama ye o friend na mesna e betimi aye hotel reservations amount fe na guest house hojo kama ba bia o da otimu say nyame fie na o da basabasa bia na obi bia anyera na wetimi ahye nyame anu nyam memene da no ye be bompaya ama mabunu memene da no ena schoolfo sena into oba bia otimu say uhu suban bi woni mu a memene da no de enti e di program na show sena be ye omo amoye aban adwuma obi adwuma weekdays no timi ma enti na ye ne fiada na Saturday no ne memene da no obetimi de na ba na ye de yensa gu no so na onyankopon na ode adom na kye no o se yemfa moa enti obetimi de krokro no aka nche obu wo ho a krobu wo so ye ne dan omma osofo obi hwe me ochena anase week mema ya bo adanse bi ya papa ba ko me pena sempa eja kusi ono oyire ba bia wo bia mechia mo osofo mo ne ma best 6 no munya adwuma nya papa ne yire be trampa bo ase ebedi mo na ne ma so nya me nhira won ne ma no so nya adwuma no omo so ma hye mo papa so ani bo nya mo hwe papa no ene omo maame if you yare nyina hospital sem ne nuama yankopon hira omo enti papa no begira ni ma so mo nyina anya adwuma obi so o ma so aware abegina obi o ma oba fa ni photo bra nya se ebegi photo na gu ho ye begina so na ya obi o ho a na konua bi ebusuamu apam bi na da won so na dia yo sam ready ma me mo mpaye egu wonsuo no documents no so amembo wonsuo go wonsuo na o documents no so Arade insia wa pejei insuo no na ni Yesu meja amen enane insankyerene nsuo Jesus enane insankyerene nsuo amen enane ayaresa nsuo de odi nsuo beye bia me hyenya me tumi sembowuram e ma adanse mara afi be frɛ adanse gu o documents no so wo Yesu demo jemeso say amen na mesi ni me the 1 hour esi ho mo a ebia da ye bi ebia
obabi ebi a wokrum bi ayare bi o pese me no bo mpaya na mes na egu TV no so na mo share radio no nti me bobo eye 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 no me to so eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 no me chat was 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 Amishra upi me de wo fie ho na wo dam ho hye Rade nsa wo beda Rade ma